judges ehun se wasisa. That's right. Omo ko school. Once a subabinti omo ma nicknames. Jargon names. Yeah, mesra wo se Bible na da hono mesra se obia ene waya krado open kwaje enso asemnum onso asemnum abeboa no ya menso amen. For Bible na fe bi etro semnum ne yankon Matthew chapter 3 Matthew asempa etremiansa ninchiche mu enkono eni du na yemfeni nkomo kakra ifri enwetwe ba no na yede adi nkomo kakra. Matthew chapter 3 verse 8. Ose ene monso aba efata Adwensakyera na muzun kan mu se yenaja ne Abraham na mereka ma kire mu Nyankopɔn betumi anyane mafiri obo yimu ama Abraham na so dia abonua na tudua yinu dada enti dua biara enso aba pa no obetwa atugem me da sipi jo san komo na me pese ya twetwe esensa ya bre na dika konti me pese ya di san komo na abo nipa bia o se ye wonu ya babebre na wo wiram eduaba esu ne mfaso no obi anoho eduaba bia esu ne mfaso no obi anoho e ba cha wate asempa ba de esu wo mfaso no ye doho so de ba ya abeso abapi. Yes. John the Baptist ekrasasem we frise matimi akase na onim se Israel yebobe. Na John the Baptist nim se Israel yebobe. Na samo okaya ne se falas okatra sudikifo ene falasifo omo ba na subo na wo se why na se mo se munyo mfira abufu kasia abanu samotimi adwane dia Monso aba fata Adwensakyera mamen fasa konya we sun kasantre wo ma kwa asori nyina ene de me hoda de akasa kire won men tro ya sibio meni wiase ntua na mo bio. Yes. Wiase abrabo majai me ba asori do se obi ba wo se ni kwase awua me ye Kristo ni a enye preaching ana anya nnomoto amen amen anya drums bo ana anya organ bo. Yes. Enye da bia da tiasol dem me tiasol dem amen amen ana anya mempa bo tentene me ya kontre every month bia no 3 days dry. me 3 days dry falasini bi no nso yabi no dem ya da mo obompaye tianto to so dudu so na wantene montani yo Christ ehwehwe ya Adwensakyera. Amen. Jeme so amen. Amen. Opose se wodi kan hunu se ebrubi baba obaba obabu aten ade abonefo akojem na say because of that words ujani free wiase a opeso akira wo se wo badia na wo so aba efata de Adwensakyera.
the person will be a tiasimu yasi. Yakase Adwensakyera. And he said, Boni anami tim. Oh, we are seno. Me jato. Yes. Another one. Number 2. Me conquering. My boy, my crafty. If you're for you know, so far we are conquering. That's right. Me doing your PlayStation, me try take it. My froka na cotton. Me senkrana me jakoro. Na me take it in my tongue. If you're for Buna Sibu say, Sabre idea. Oh, nam kwa mu yedu. Ona monkoko. Oma wa se ma befie. Osofu no nya nkonkran no. Mese Masai. Asekyerɛ ne sɛ deɛ mepɛ sɛ meyɛ no megyaeɛ. Mebakyɛ wɔ de aseɛ. Deɛ mepɛ sɛ meyɛ no megyaeɛ. Mepɛ sɛ obiara nte saa asɛm wɔ ase. Amen. Satan na na lead me no mmienu nyinaa. Na sɛm na ne yɛtie. Deɛ ɔpɛ ana me yɛ ma no. Ana me sɛ mabawo Jesus Christ. Amen. But I told you here. Yes. And there is no need. Satan control me bio. There is no need. Sɛ ɔkyerɛ me deɛ ɔpɛ ɛma me yɛ. Sɛ meda so yɛ deɛ a na me nyansa kyerɛ m'adwene mfiri Satan ho. Mebakyɛ wɔte aseɛ. Fine. Ɛna sɛ mesuro si ade bɛbɛkɔ kɔɔto a magye me mfom so atom apakyɛw ɛwɔ bɔne bi a meyɛɛyɛ a yɛpɛ sɛ yɛde me kɔ kɔɔto ho. Mebakyɛ wɔte aseɛ. Masakra m'adwen na mapa deɛ ɔde me kɔ kɔɔto no kyɛw sɛ manu me ho. Nipa nso de me mmara to ayɛ deɛ bɛyɛ akyɛ me tie ne yie. Enti obia ɔpɛ sɛ ɔdwane atamuo no ɛnyɛ nipa a wasakra deɛ bɛyɛ n'adwen ɔgyae bɔne yɛ ɔne Satan ntam ɔyɛ deɛ bɛyɛ ɛte. Amen. Mekɔ asɔre ɛne nya nkwagyeɛ. Mebɔ mpaeɛ ɛnya nkwagyeɛ. Meyɛ akɔnkyere ɛno nya nkwagyeɛ. Amen. Bible say sɛ konkono yɛ anim a obi nhyɛ Awurade Nyankopɔn ani. Nti abrabɔ a yɛabɔ no yɛbɔ bra sɛ yɛbɛsɔ agya Nyankopɔn ani. Amen. What do you say? Me bobra say. Me so agya Nyankopɔn ani enya nipa. Amen. Yenti asɛm bi a Paul kan o Galatians. Galatifoɔ nwoma. I am say etre baako no. Ne nchiche mu sɛ eduo sɛ ɔsesan. Galatians chapter 1 verse 10. Ɔsena afei ne nipa na mpɛ sɛ mbɛtwa ho ba ma afa anaa Onyankopɔn. Obianti ha Paul yɛ adwuma bi. Na nipa bi adwene sɛ Paul adwuma na wɔyɛ no. Yam sɛ openimo. Number 2 opedom. Okay. Akon side. The same work. Ana yeye. Akwasempa. Ebi adwene sɛ o munya akwase awuah no asɔre no wabie. Opedom. What you say? Sika na ɔmo pɛgya ɔmo. Nti Paul say. Na afei nipa na mepɛ sɛ metwetwe ɔba ma afa anaa Onyankopɔn. Nipa ana mepɛ sɛ metwetwe ɔmo ba ma afa anaa Onyankopɔn a. Mekam kyerɛ nkama yi nkonnwa. Because ɛna nipa pɛ yam yɛ nhwɛ. Me kamera ne apirikyi kagye tie yi. Na koa bi bɛto aduro. Na ɔde akyekyedeɛ o abeto
ɔfra chichidie no Gladys achichidie ni bi no chichidie Gladys chichidie Gladys the person me kyerɛ mo ade na ɔde nsuo to hɔ a na atampadi di pani no ɔtɔto hɔ a na wasate ɔbaagra nsuo baagra de nsuo bɛnom nsuo wɔse ɔbɛma chichidie na nom nsuo nipa ba be gu ɔde nipa bia bɛgyina sɛ ɔbɛhwɛ chichidie a ɔbɛnom nsuo wɔde just imagine bɛfa nsuo anom ɔsɛ tiam sɛ ɔde ne nsa bɛpagya nsuo no na ɔde atua na no ade a ebi nsi da enti wɔkɔ pirikyi abɛduru hɔ no na nipa yɛ hɔ ma ɛma sɛ wɔama na mpɔ ansa na wapirikyi obi ama amen akyekyedeɛ a wɔbɛnom nsuo no afei gaa baako nso de chimpanzee deɛ ɔmoto kɔkɔɔ no bi ɔno nso to aduro nti sɛ obɛgyina a ɔbɔ adoa na chimpanzee ne ɛsɛ adoa nti woyɛ chimpanzee a ɔsɛ adoa nipa gye twi na ɔmakɔhwe wade aseɛ nti sɛ nipa o ɛna mensɔfoɔ akɔkyɛ wia mepɛ sɛ metwetwe wɔ mo ba ma fa kama yɛ acrobatic so wade aseɛ ɛsɛ ebi na techniques ebinom ayɛ sɛ yɛyi sika wɔma kyerɛ sɛ wone sɛ nipa pɛ sika enti so aba asɔre na meyi sika ne yɛpɔn na anya 10 million kɔ fie a wobɛkɔ da bia ɔmfa dɔm ma wode dɔm bɛba enti Paul sɛ enipa na mepɛ sɛ metwetwe ɔmo ba ma fa anaa onyankopɔn a anaasɛ dwuma a meyɛ no mepɛ sɛ nipa sakra kɔ Awurade Nyankopɔn hɔ anaasɛ meyɛ sɛ mesɔ nipa ani anaasɛ mayɛ madwen sɛ mepɛ sɛ mesɔ nipa ani sɛ meda so mesɔ nipa ani a nka menyɛ Kristo ako a mebakyɛ woate aseɛ ka meda so mesɔ nipa ani a nka menyɛ Kristo ako a wɔka sɛm bi sɛ ɔsɛ anaasɛ mehwɛ sɛ mesɔ nipa ani mehwehwɛ sɛ mesɔ nipa ani sɛ meda so mesɔ nipa ani a nka menyɛ Kristo ako a sɛ meda so sɔ nipa ani a na nka nyɛ Kristo ako a ne me mebakyɛ woate aseɛ adwuma wɔ yi yɛnyɛ sɛ nipa bɛbɔ yɛaba so na mmom yɛyɛ sɛ yɛbɛsɔ Awurade Nyankopɔn de ani yɛnhyɛ saa de no nso wɔgya yɛ sɛ a wokɔ asɔre a nipa hu wo no ɛnkyerɛ wo nkwagyeɛ ɛmu deɛ wobɛyɛ ma wɔ soro agye wɔ ayɛ deɛ atom yɛnhyɛ saa de no nso yie deɛ wobɛyɛ ma wɔ soro agye wɔ atom ɛno ne ade titiri ti asɛm ne yie enti John se sɛ modwane abadeɛ a monso aba ɛfata deɛ adwensakra sɛ wonya ready sɛ wobɛso adwensakra ba saa kɔ amen na ana me se wodwa yɛ kɔtena soa dɛ mo mfa nyame ho kɔse Noa na menim asɔre a wɔkɔ Noa o na menim asɔre a wɔkɔ ɛna Hebel ɛnso na menim asɔre a wɔkɔ Jacob ɛne Isaac na nhwere asɔre a na ɔmokɔ Ruben ɛbɛsi Benjamin wode aseɛ na menim asɔre a ɔmo nso korɔ gyeme so amen sɛ sɛ asɔre bi de assemblies anaa Pentecost anaa Deeper that time na menim Daniel asɔre a Daniel kɔ mebakyɛ wode aseɛ odiifoɔ Samuel na menim asɔre a wɔkɔ but on life ɔmbɛyɛ righteous and God himself looking for what? Righteous and not church assembly make no I'm not against what people say don't turn any what be a church Amen but tell you say you're not church
That's right. Jamaso, amen. Amen. You better check now. What is right? That's it. Just a minute. And you will get a contract the money out from some Kenyan couple mouth. Don't you make a walk? Some pa. Somebody else to kill so I do I. Was a dodo ageno. One I want to do a man to me. Your member you to me. To me. Amen. Amen. And you're not so for sharing a so but Johnny I got to show them me at church or some young wish you. Or some young wish you muda. Dabia die about this and the museum to move for. Namu to move for. Bonina dem primakoma. Bonina da and primu biakoma. The entire Mayeshiamono. That's right. The Yeshua. I know no assent in Yeshua. That's all I say. But Yeshua to 2 Exactly. But what about you? Would you know I catch no say? So when you are ready to deny Satan, whatever for Jesus Christ, dear, and how? What I say? Because when I declare oneself, say, I want to be Satan and to be what power who are cheap. But I say, what to mess when I say, sounds one in your hero, you're determined. Say, I want to move. Or hear mo, a combo, Yariamo, yes, one dinner with young couple. Amen. That's what I say. I'm going to say, time and to be. That's right. And to all determination. That's it. I'm going New Jerusalem. And to me echo. And to our church me a church and a braba one more. What about call? Say, by your bad, Bekobi. And to your honey. No someone can say. Someone join me when I say someone near Bufushia. Yes. According to say, what the bonny be? No what to saw Papa back. Papa no so den Karaba say, Obefia, Obachimanayam. With the card and Krana Bass a manima tufio. Sadian, Simbato. What you say? Yes. In Kwasiasema, who did if you know? You be drew how about Chimamayam. Aye. About what you say? Yes. I want to show Papa back. Yangane. So Johnny to Saddam was sure as a matter. The man soon say Oko Jatua. Asamba. About what you say? Kwasam. What you could so be so. Say you must say for us and see who conclusion. Amen. Jatua Holy Spirit and a pay. That's right. About what you say? Asamba. Oko Jatua. What can you say? Some Papa. In fact, my head the end of Kwasami. Yeah. Bramina me kopa me papa chow. Me papa dear. O abojo chare. Ne butcher fu. No so na doya dear. A doso. The papa is so free kamwa. Na to me kekri. Wa ko so sore na papa. Me te won kran. Bonene dia my year. From a bonnet channel. E be sibio. Ko se jatu ni so ade abai. Aba. Ewu okura jatu ni di ka koka no. O ka sense eja dia se bia mo akoma mrafom na aba no di mirika abepachew. Se me mesrema no. Jatu so abon se onso di mirika papa e bi sibio. Ewo msa ma ya de bia ahye obufuo magu animu ase fa chame. Yes. Je me so amen. Amen. O se de sitia. Atonso abonso papa ni so di o se amen. Utu asu adware. Na ho bonka. Sen ka sembato. Wo! Utu asu adware. Na ho bonka. Utiya. Ani me fare foi. Na so wonu ho dia. O fa me fare foi nti me di achew. Na mo hwe ni wanya bio. Amen. Oh, say the identity. Yes. A power boy say, I need before fire.
what Jania, what the Batarias here? What Jania Bufushia, and to accept you. What do you buy so by your dear? Why are you open? That's right. Yan son of son of before the bio. You know, could you to one year? What was all this? Yan son of son of before. What do you for a castle? Me papa, and I know the media Burso. Oh, the chair. Oh, me panic one or the chair. Papa did answer my bunko to you. Bunko to Genemi Supasa. As I'm Papa Diamino. You so amen. Me come what? There could not be. Me say me don't fit that Joe. Na me show me father. We say why are the bonny or children any house here or na baby Joe ahomate. Papa ne babu me don't fit that besin there. Na ba ahomate be 2:30 to 3. A bro. What didn't come pro? The Dicana and Tonton. What the Brumina Bubu no confront compare the Agifio no face. What the Brumina to charm. When we are one year Bibiano Satam, a fear Conyabi. No. Maybe you can't no more. You are Thomas Sikan and Mamma and Babanos had the open so come. What is it? And to so be found before Cassia. Yannidiano said, you are dear, I bet you I am. I didn't pa. What I said, so be found before Cassia. Digiano Cola. Yannidiano. When we are Gian for Swatum, near Pacho. That's it. Won't tell somebody. You can't dear Tomo. Me who be that. Radiator me who be that. The minimum of buff share the punishment. So what should be a son and a mati be that. And the answer for Dean was your seminal or pie for a community 23,000. No time, so many pay 6 million and I 6,000. Okumomi Coca 8. Sona Montgomery, Sanomia 400. Was she woman you ask him a Coca Nipa? What is say? I know crowning free crowing. Lot of free oos on free Sodom or Cotra or Keke. And to Kurama, dear, she woman you ask. I am a buffo. I know not temu. What is it? And a buffo and not temu. Before your name, and to me show like the pound. Just so dear temu. I am buffo share brother, I am better so the Kojatwa. Simpa. Jamaso, amen. Amen. And you hear me, and if should be careful, and if I see for an agony. But they are Monso about what's in Hutiama. Oh, when I see someone from Fushia, a Lebanon, that's a Yamai. A Bufushia, I'm quite yes. And for a see should be careful. Yes. No, Mrs. Now, but some before we about 2 years, Jimmy. If it's on Quanny, that's right. What is it? Yes. I'm a crowd of President John the Baptist. Sir, and Quanny young Conho. What's a Richama? Why are someone from Fushia? And yes, someone bad dear. Swaba. Monso about Fataria Adwensakyera. And for you, some a true prosby. And a some more German. Oh. I'm a treasure diamond tonensa. What is it? Yes. So when you are going to do that, Tramon Jato. Amen. Nancy Jato. Amen. What is it? Yes. So when you are going to do Fataria Adwensakyera. Now colleges and who said what's his son? That's right. One man go school. Once a suburbanity or nicknames. Jargon names. Yeah, that's right. What do you say? Maybe the will cheap. A bit of bankele. What do you say?
nyagro ebi nso di kunguma combat ebi di no Akim Palago guy was Sokoto Weko obi nso di ya ma pede odi ase ebi nso guy na mu no ona dozo ye masa ti asem ni ye ebi nso ya jara sa ro no nso di asoso odi ase obi the punch 5-star KP21 o say 5-star KP21 obi nso di ano no ti asem ni all the jagolams na crowd nyagro but we see our mo say still say dey na wote sa na wote menim se wadwane abufushi ma change sinimra no ka cho se tell na ba na why sa no ka change abufushi no abufushi bi aba no dwane ko dwane atoa amen what you say so can we say le ko asore we ko roman ana mo mari adoma so ma fagimi no to because one thing is fatuo but the assemblies of God ni fatuo because Pentecost fatuo na jani abufushia eba no eno na ye nyansa amen what you say susu kanu mu say ye jani Abraham susu kanu mu say Yesu Kristo ni aje nkwa abrekwa wo nkwa no wonka ho what you say me I say me ye Nyankopon ba are you sure so o Nyankopon ba na ya ne ma poto sa no kind of simple o Nyankopon ba ana wo twempem Nyankopon ba te hyew wo to yin segu Nyankopon ba te hyew ya koromfo ya meba te hyew na afa nkofo turum ya meba te hyew ya lesbian ya meba te hyew I don't think so. Adwumoni wotiri to the point to say uni Satan e kona krana. Remember. Yesu say John akasa no when Yesu enu masem. Yes. O se samu abadia. Monso aba fata Adwensakyera. Asem wo yami dojo. So aba fata Adwensakyera. Jemeso amen. Amen. Samu ya jani hunamu proye dia. So aba fata Adwensakyera ye. Message amen man. Jemeso amen. And fast sorry ni din to ho so. Me a gospel artist. Betojum was so there. Oh, me patro presby. Me na me to phone leader. I'm down one. Me na me down one. And can fute. What you say? Lucifer was the best singer in heaven. But you can never hear from. Was the best singer in heaven. But you are permanent free home. You are the Adam. You the image of God. Adam. That's right. The image of God. First man God created. Or born son session in the Subank. And to open the pan and nim sing ya na ya Adam. But what you say? Ni pan and nim sing ya Adam. Na ya Adam. Ya me tibe ban ho throne. Ana bananti din komo. Ekoba. God is a justice God. Sure. You melisa. Just how many? Adam ya ni antena na me pano. Fahu. One foul son in tin ye throne or pamo. Spare no. Just how many? And the so that transform them. Na ya me kwa sorry. Me katos hiri baba. Me kasa hiri baba ni nyo. What you Atene nka ho. What's a tene nka ho? Monso aba fata Adwensakyera. O hiri baba na yankwase ya hiri baba. Obe kujim. Ara dia ba ko me nim se nyame on favor obi awo. Semo. Asamba na me ka tro na no. Yo hami. Asama o ka tse sudikifo. Ani falasifo. Wasa why na see mo say. Unani ahana na
no they are run said no omuti yo said no omuti yo they are run no so the ji won se kanana na John ko ka asem ye huriti ama ko mo fa abo osi no what is here because when ma dwene yo mo transanai but what the kind of so huriti ama so party before yes jana say amen why are some say munyan fra bufuhia eba no ani se munyan dwane dia wan kasa mon sanko wan kasa mo dwane abade a mo ye felisifo ntimo nko mo mfiri anko no e mo se Monso ba Saturday Adwensakyera as a gospel artist o fa Yesu din de todwom na de agisika di o ya wasa bru nyaman arensa no afro minister you call yourself minister what do you say minister so sankwa wa be kula hantai any dry ayoma ya no watu nyuma so dressing what do you say obi kula to nyuma wie no no was sabot deliverance say you dey come nyum to you na mane bona me mane boss dey account o je wa no ono de ne sabot to pampam wa bre kula hantai ni adwamama ya ne ma o ba so mo tire so mo ni asofo no ye pe proudness sana ya won o ya se do be to juma ho o bi ana je ye se oni asofo ye pe owura so da bi mu a okopa ba bi asofo tena kotena me ma pamo se na de fani mu minister enyum to ya nyum to enyum o ba kan minister me nyum to se na de fani mu ala enyum to ba ro bi se aya tunum ya watako we akwasia pi that's how you are changing the word of God. Yes, you say boy and preach you are singing and you are about preaching you are teaching you are singing what is it and you are singing and you want to go to Riano I want to call I say Omo pejwa mu hu adu love bia omo hu omo so omo ne asofo omo how no about fight against Sacram omo ya out omo ba sore kurasi etna se tie nyam sem ya out onimre oba sheka mu sa kosi me mfrawo ye boni dia ne akobo na ma to ma ni sha so dem ho na after omo the list ne baba ba kire me na wonte wa wamwa aba todwomo mi sam wonte wa ya mfro masa se me ba so da me na mabusa se owai am so on kan me na maka so okay mon kan san se onko cause so no trust entia nyame ya sam dia me so man trust ntie no dwom an kwasi adwom ko minister SethEkow twen nyom o ya se o pia ya bon so SethEkow kabo omo ankwasi atonsu bi omo ba za o ina ko bona ne ke patese so ba cantons omo de sa e do omo si so fu nyum to fo me munyum to o because me on kasa no o ya pa o se me boa ko me kuro munyum to kwa chamfu asena na ko bu sasa kwasi we o kuro ma na adwuma ne sai the kan nyuma minimum to pa yi the kan nyuma ya tanyum to kuro no na me tojom nya diketo o me tojom ma me papa kuma ya hene o peja me si akonkon aka cham papa sa fa wi ahwe oba ye hene yi anu ani patitru o di afi wona na tojom na bi ni Solomon anso no ya saba ya sanka djuma ebele David obede here ebele Kora David sa tufu nyina only afia I'm a treasure them kasa me musician no mama ni na ho you need to repent and rather she Adwensakyera and then you
Mani na hopa. Adwensakyera do anya dwom to. Ntemen kwa me ana sofo wi asanyom to anya gift. Utime kira me nyom to gift a wo ba buru ma me cha uska. Ya me bo ba cha de no de nyom to aka ho. Nka ho. Adamonti ase. Ebi ana wo Galatians, ebi ana wo Ephesians. Ebi ana wo Corinthians, ana me mi hunu ye. Ko to bira me. Nimsomonti ase o. Ana to anya gift. I tell you, be a yammy de ma boss one on family pa. And your gift. Or your friend, the pebia. Or your friend, the pebia. And to send me a descent and in your day or to do. Without what I say. And the pejada nasia obey me to be. You walk for a cato, or be a fool or bow or to do. And I'm a boy. You know, so amen. Because Sakra Monibi or told you, Sabas or Sia Gro. God was a good beat when I knew. Or not to be in the Tekram is a good beat. Can I show you to follow? No way I'm a say. Proudness. Yeah. Your boy, teacher, young guy. Etime kan Facebook onu kwashe wi ano onim no akama samwa mete na mesre na msa akoye na wie yaba klankiti no klankiti o oti asia to so fun bi no atunyu bi makabesh gata atumi tiasi sare na busam sa na nkware o mu di agora na o mu yede musu mutu nyame what was here and my young boy was such a and then maybe obi friend na me friend so a prophet there was so sakra ya kwa so how many years ni was 7 months na me say am say brother ya era ma ha mo za 7 months so ya prophet ya say prophet yes some man kwala prophetic woman cut the akukwa what do you say woman akukwa wo trust mu woman wonyi awa wurade prophet ni obenu ni hebena sadmo woman ka ho kura kai santama ba fo no mane woman na nam obienu wo so wo ya prophet ona wo fra o masa he go shi egu no Somebody, I call this apostle. And yes, baby, I was sacred me, Bosumi, she was my apostle. Who pushed an apostle. I'm not against with you, but women are away. Apostle. And what besides a suffer to be to be a prophet, Yama, when your mental problem. When your mental problem, you are not quite comfortable. Then I don't see Adam see us. The seat of prophet, you know, be. If the spirit attack the prophet, attack the you will fall down. Somebody. The person be a team in team. Swaba, Tadino, Adwensakyera. And only say sorry, I am Adwensakyera. Your pardon. And your bone was so Pia Bompa and be a head of to form just on with Sabaso or poor. And then me territory. Woman talk with me will be unfound. Now, some with Sabo will be so many to form more. With the Manusi, but for some of them will be answer. So I could do assemblies of God, deeper life. Anglican, Pentecost, Resurrection Power, any other churches, any pillar of Zion Church. At the Sunday, you should declare for the fallacy. Any fallacy for a Johnny Bag, you any Yeshua. Or someone can't say, so when you're Johnny Badia, now I'm Basse and Quadrant to the Bow Abedruon.
soaba fata deɛ adwensakyera soaba ɛfata adwensakyera na fotuo nie onyansane ntie na nade nim nɔso na menhyira